Kasee na guso no na abrantie bi a wanya mfie bedu no emienu sabi woye nifra ni nanso wama na nifra ye no anka no anhye enei edua bi obenya bia no keka bom ema ne ye bibi ema ename no so eno no odididie na yama no bofo abo apini no ne no akwakodi enkommo sede oye ne nwuma ene bebi o bedru Adom TV Kasee etwaso Yademo ekopimo ewo Jankufa ewo Jama North mabunu bia ye freno Isaac Techi a wedi 17 eyo nipa bia ne ho atochima wo ye obi a neni efra abranti ene Adom News in Central for etwetwe nkomo no wodi tudwa se enam se ne ho atochima ntina suku a wokọ no wojaye ana oye na adwene se wo betwetwa enua ede aye niema na wonya so mfaso abranti etimi etwetwa enua anasa onwini enua etimi ye bibi ti se kokodua atea plane emre ene niema bia ka ho na waton edibi atoeduane edi Isaac edi tudwa se enam se ne ho atochimanti no ebusua bi obewremu se wokọ akọpẹ oba aware no ebusua no emfi no na omo etwanabo enam tibia wo mu no to aso se wawo baako eye abofra bema na oni mame bi ene wo ye nanso enam ne tibia wo mu ninti no ebusua no anye no antum Isaac de tudwa se opese onu de oma neni ekọ ledwedi a wodie hu ameko school me dru JHS 1 ne yade no bai na mi just school mpacho mani o yade no kan mani ma chinchin se mani de fra mi hu bibia ntimete wa me dwunwa ase nyame be mu adwuma mu hu ne be na agya nyame chema duma chede se mensensen ne ma agya ashasi amesensen se be amensa be koma no kakra ne maame Felicia Twenewa edito Adom News enim se Isaac edwedi a wodie no emfaso onya no ode bi ebre ebusua no ema wom nso etimi edibi eto aduane edi sisi anema we amiye nka metin dia ko bi ti se kura kesi mu ahu akoton bi ti sa krase nka menya price pa wahu nso se menia man nka manfo beto wahu ba invoice nso ka ne amfa hye kodo ase na wo hwe ba bi amihye ya nka metin ko animu kakra kaminise ne mabekoyi ne maame Felicia Twenewa edito Adom News enim se Isaac edwedi a wodie no emfaso onya no ode bi ebre ebusua no ema wom nso etimi edibi eto aduane edi you know any dem paso de paso wo so fi se me kura ne papa firi ma ja kuku so ekodo se fi ewu a me nem obi a no hwe ma yiwe kura na eboabo kakra na ne ba no ko school nti o ko school a kura na yie ba na wakoto ne nti o to ne bi a o ko school na de bi ato aduane na